say Sabri Uguso. Yo, we de mo na ye bebu mabaso. Oh, okay. Obi o ye adwuma techima bia adwuma bia o techima bia ye bo bia abaso. Wow. Techima on say ye nhada ni award scheme kese bia efi techima ya. Award scheme bia bia efi outside. Yeah. Be we ye Kodie techima awards. Wow. Ayedema, best FM station, best morning show, best drive show, best sports station, best DJ Techima Haninan, best program show host, and a best entertainment show. And they as usual, Techima and the Obia himself man Yantwaba. Wow, we Yantwaba. Yema who say media house. It's media house na na yen hwehwe mu. Mohamed money to for. Yes, and na yen kotwa bank ka say ko vote mu obi na yen ko ji obi sika, yen pe obi asika. Okay. Yangasa ye bo abaso a from Yakumum honorary awards ya na de ma na ye hwese nipa ni deserve ansa na de ama no and so determination techima nyina no tinka ne gaskia o ma nya competitor. Wow. Enti ende e betumi na so e de ama mu and see we the surprise ba o na best musician techima ha nyina nipa a wato nwum de techima nwum to aduru akiri ono nso ye bo na ba so best police officer techima ha. Wow. Emfa ho se we ye adwuma ko papa bi win award bebe a friend Okuninje we free yeah but omodo money tutu fom ni nyina papa no omatwe na ba e bona ba so Gideon ye be friend na bona ba so. Wow. Amane na ba kon so ye so pension but obo adwuma dina wo han ye Atimbila. Okay. Onu nso onu nso ye bona ba so na best TV station na news station best news station and nso ye bo ma ba so ye wie ye na ye ba business for no best private school. Wow. Best hotel, best private hospital, best entrepreneur, rural banga ye kama el techima ha a odu sika si ho a omo ni asem omo so ye bo ma so na best MP since anyame bo ade MP so ma ba techima south ye bo ma so hono asam no ba nwi ye so pa e den ba ko ba nwi ntinu ba ko bi aka ba bi nyame fa ni kransie hono bo kojo mama Adams nyame fa ni kransie na hono bo ajemensa omo de no still aja ye guso ye pim so techima south na best MP techima north and nso ye best herbal doctor, best company, fast growing company I wo techima ha omo nyina ye bo mu abaso ye wie ye no omo me sunsun mu adwuma ne ahemfo no ye nje omo ho asori a ye kama best church eno so ye bo na abaso best prophet anye kwanchan de ni bi ono so ye bo na abaso preacher man so ye kramoni wo ye kristoni a wo preach you radio so na wo kasa yi no emfa so ye kramoni preaching nti kramoni wi ni a wawene Kristo ni wini a wawene de hian se o preaching eye kama eno nso ye bosa nipa na baso na best pastor eno nso ye bona baso spiritual man na ono nso onya aza anye basabasa o techima nkrudie mu a pania kokora bi ono nso bebere nim no bet o ye very good ono nso ye bona baso wow ye wie no ye ba ya hemfo no so ye bebo development in education ohina waboa education e o techima municipal hasenum ohina waboa e wo culture development in culture ohene kro no so ono so ye bona baso ohena waboa e wo sports ono so ye bona baso ohena overall ye hu se papa we die wa bom modern ono so ye bona baso overall best chief ono so ye bona baso best chief in promoting of Christianity ono so ye bona baso awards ni ye bako 32 ai na Kodie groups of company and as a Kodie media ye de aba ye bom nyina ba so 1st December sada na ye kwasiada 1st December wow sada na ye kwasiada ye betun sa frɛ obia anti ye betun sa frɛ gaskia na rastinka say omuso mejo omu de in fact determination no ye ba la ye wa chire ho no anya sam gitu eti adwuma wo bo no in fact obia mo abaso a ye bebo trumpet ama wow ye bebo trumpet ama say dey wasi ya bobo awards no me ho kra dwiri me ba bia de bi fa mutimu no atimi atena se e de o maso ato form sure atimi ahwehwe niam we nyina mu atimi aselect amanfo a chese ya vote wo mo so we me nsura make for the first time e bi sini o e wo kroma sure obi ya o na mun vote mun ye mpe vote ana bi bebre na kra no
na I was asɔre yɛmfa asɔre nka ho Dabi. yɛmfa obi a kyɛ sɛ bi a yɛyi newscaster yɛyi ɛyɛ obi a ne preaching yɛ kama paa yɛyi heba ɛyɛ a wɔyɛ very good ebi bank a wo save wo sika gu ha ɛbɛboa wo ɛyɛ very very good yɛde aso tutu fam hu banga ne ho any problem complain bi ama private school a ne ho ni asɛm wo de wo ba kɔ a problem any ho ɛnyɛ obi na ama esika from my own pocket me angasa me bottom ɛna mahwɛ hu sɛ yɛnkofo bi a sɛ ɛbɔ maba so anas adwuma na ɔyɛ no na anas chi ɔmo yi nsɛmɔni kwasi nya ntachi mu ni agade but yɛnkyi nipa bɔne fo adepa no yɛmbɔ maba so obi hwɛ sɛ tinka ɛboa promote techiman ɛnwom na yɛabɔ n'aba so a obi nso te different FM station a ɔno nso bɛ sɛ na no tinka kora ɛbɔ n'aba so then na tinka ɛbɔ n'aba so o promote techiman nwom ɛna me nso me promote techiman nwom abra te sɛ yɛmvote so yɛmvote da bi ɔte wɔn ani nna so we me surprise na o so yɛmbɔ amane this is the first time yɛmbɔ obi amane wo sɛ nkwa wo de me to anim nti na mabɔ di akyerɛ mambo obi adin apart from police for na mbom din ko mu need ejiman what I say enti mi angasa na memo invite ahemfo no omu nim ho hwe wo se mamo ohene bi adin mamo sofo bi adin mamo preacher na ya invite surprise bra ya bo abaso wow ese bra beje mu school no manwene masore no manwene preacher man we wa wene papa we wa wene we said the be ya ebe sha foforo so nkran na omatimi abomodin aye adwuma pa e dey aboa because say obechi me say me kromfo na my successful obi be say reverend kwa krono na oboy a odi successful chi na ye chi no ene me nso mebo bi yanche me amefum adwane but wadwuma wo ye no wa ya ade ya bo aba so adwuma wo ye no ya bo na ba so ene me nso me ye adwuma pa enti adwuma pa fo ene ye hwehwe mu na ya bo ma ba so wow na me yenhira Kodie chese Kodie media for in fact nya easy kra dwumadi a mo ba be di no I hope say emre kakra wom sure enti ye be say di ho nkomo pa because ayade say oti ho na ye bo abaso na ti fo we de mo amaso a say oti ho na dwumadi a wudi na ye adepanti no say de wo ye no amanfo ehwe wo pa na wo ho a na invite wo na afei obatimi abo abaso nti we umpe we de na ope se say the director say voting same bia ni David mo bia anto aba bia na date no say 1st December at the 1st December no they say ne che no ebe ye say mo be invite obi akohia mo e wo ba bi ana say mo ametu ana mo te hwa na pan wotu ana pan na say no afi na mo tu ana mo ye ne FM station say wote chuma nyina e kasa say from 1st November to 30th November no omumbo e jingle ni emma say ye be ye jingle special amasa awo scheme we a ye be bo eduru ha ye be invite obi a na afi ye media partners sure ye be invite obi a na musoma boy abo jingles ni da me nti eduru ha ho ana ya fro ebi atinka na mepa ya bo abaso sei nti kwasiada ye pese obeji award ndi koma gaskiafo na oni utim nyina aba na mabeji fefefe na modiko all right ye hwe ni mu say